Oma de share yamamu nyina achen yasam makwaba eba nyansapo kasa mfonyini so yesane ne badwemba yenye so no yakasa nyansapo no agye se wosane ne badwemba enasa mo hwa baabia yaba bepie ya yaba bepie mu ewo offenso a enye asem keto akra yeka offenso a ewo abakwasem bebre ne ne senti a yaba bepie mu ha no se de nyansapo yedwumade sitie no eya amamre ene amane titiriwo ene yeba ne se ya na yeba befa ne yebesua bie na yede afiri mu efi champion bienu ane aduonu baako no mu ene bebeto dwasa OFFINSOMANHENE ye na wiafe akenten sabia kroto wokwa akura wada ne bonkum so a wato anananom ensie do na ye hini mebosome ne da etoso mienu na eno ene efi champion bienu ane aduonu mienu ne wogefo bosumi ne da etoso aduonu nan ye yes bomode na afeye empanyimfo akenachi akura na wakọ akura na ne nanam so amanyansapo yenso ya baba bepie hai sa wo hwe edom a agitwi na agitrada na wonmo ba na yese enanu kruwa eni aniwa yedi kaka kiremu se Asanteman no opemso wo amanhene no maako aduosia nwotwe na wontumi nka amanhene enyi ya nana wiafe akenta na sa offenso emfani emfirimu esansa wono so yo amanhene a odi mu no sipi no sitapa ewa Asante abakwasam ene ni yo enyinamu enu ntinene ya ba bepia ne ye wo bebre esua ye oba ni sa oba subscribe na wa share na fe no waja wadwenkyere ede ato ho ede aman na obedi machi ne awramu ene ye besua de ye obi ka ye wi nso kyere ede emamo meda asidi machi na ye nwramu na ye nkoto aso abusua se wo hwe asamre ya eye mamponhene ye nana da se bre wo se bunsu wono ena wadru dwabo no ase no a enye asem keto kakakre bi na afi wono nso akwa gina konwa na ni nyina no ewa atwen yemu a enche ayese wopemso enso ababa bedru enti obeka amanhene ene adehye na wono aka no na afi no wono atrase na wono atwen wono wura ene wura se ne beya obeba na afi dwumadi no impompon so na nkasa no yede ato aso akakakra bi na odru ba bia ewose okona okota da se be osebunsu afi se wo hwa mamponhene no ababa betrase dada no ne hima ena won mo eti won no amanhene ni bi ena jese won mu nyina atrase dada na sa wansa no de dinim no ya asapa we ya eye tepa manhema woni ne manhene ena chese won mo enso eti be bi fa kuna na ebi sei atwe wampem won nso no tepa manhene no aba hema ni bi ena won mu nyina won mo enya atrase dada ye twen ye no we eye edwoso manhene for bebia ye dre eye ye nana BRETWUM manhene BARIMA obri yeboa woni omanhema nana akosua chema diodu buokro wono ene natran konwa ene nananom ena wono so abebo adem a won beboa ama nana wiafe akentene doti ye no ya ye ne kama no daroma bebia ye dre eye asante achem domi abra manhene nana anase bafo owusu BEDIAKO ono so ene nananom atran konwa ne mpanyimfo ene ne wono so de wodo abebo dom se ne be nana wiafe akentene doti ye no ye be ne kama arafo samre bebia ye dre eye nananom aduanafo a wono so eba ye nana wiafe akentene na emprepre me mo kase bombata manhene nana efa apenten wono ena chese wo wahe ana afeye kwa manhene anase kwa manhene BARIMA BRETWUM okyere BEDIAKO wetimi ama bibi nti otu ne mpapo ade se nana atu ajebu nsafo a woye kontre wono abesi na nemu a amoafo kromu nso nana adomako baafi wono nso ewa ha bi nti ye nana maduanafo a wono nso eba ye enunu arefo afei ankasa ena opemso Otumfuo Osei Tutu de nasi okrawe no obrawe ngoma so semo amhwese ne esi kona afei ena wababa bedru santentina atuye no nidimu enti na womode ba wono eba abeboa ama santimera ye na na wiafe akenten de doti yie no aye kama na se de nyansapo de bia yesua de no ene ye pese yesua de kakra na ye hwe ye na na wiafe akenten na wofra ne ntima ewo tintimu ne ho abakwasem kakra yensa etumi aka na wiafe akenten ya wotoso emiensan yi abakwasem ekirimu a ne na ene neja wonmo ewo no yede ni edi eto akwasi mensa eno ni dia na dodo na wo mo de frɛ no na ohwemu na wokɔ wanim a
ni wofa na ye friend say kwabena wuku wono na chese wofa kwasi mensa edin etnaye na wotete no amamre ene amane kwanso enti twene a ye friend say fontom from ye na kwabena wuku ebo moden kire kwasi mensa enne na wiafia kentenye sedi isi bono seni yesi esa enye no nko a wɔkyerɛ no akan abakwasɛm kasa amamre ene ho amane a ne nyinaa mu no ɛboa paa kwabena wuku ye obi a na ɔpɛ kwabena mensa ene wiafia kenten na ɔpɛ nasɛm paa yinti no amana nso ha ɛwom sɛ kane no na nipa bebre nya de school ɔno mo de yɛ hwe nanso owura kwabena wuku na nen ɛbɔ modern sɛ de obɛyɛ de obɛtumi bia sɛ ne ɛbɛyɛ asatem kwabena mensa obenya school akọ enu nti no Roman Catholic school eho na chese wo ma owura kwabena mensa ekọhye ase a na okọ school a na enye asemketo a ni nyina mu no ma remfi se Roman asafunum na obo owura kwabena mensa asu ma edi efren se Anthony ebeka ne din ho enu nti ebere a wosa akọpie mu ewo state middle school eye ntoaso school no ene ye kan se SHS no na yese edin a wode wo ho no Anthony kwabena mensa said ye tete na sitie no ehyen kura na ade beko school no ne ho asem eden asema mekan ye afe apema hankono aduonum enum ye nti no na wotwa nkwansin be senan na wotumi ede akọ school na wode aba numu no kodu ba bia no e ma ahyenkafo bi hu no mobo a na chese won mo eboa no opem so na chese wote apake ma wo ba na yede na na wiafia kenten enso ho abakwasem ede na musanse enne minti na wo ha no ama ahenie no da bia se de opunso pia o ma Asantehene ye kokuro no enne sunsuye bia nantem sapepepe na ekoso a enye asempetra badi kaka se satem kwabra mensa enne na na wiafia kenten a suba ye bo no Roma asafo no nti wonya adi Anthony no na wotwa nkwansine 9 na de ko school afi apem ahankono aduonum wotwenu na ne wofa kureya ye friend se kwabena wuku obo boden ma wokosa akoto aso ewo okuapem man school a na wo akuropon akuapem eho na okoto a ne school so na yese woje entity ade ho a na eno nso enya asempeto a sambeka ya afi apem ahankono aduonum wotwenu satem na CPP ewo abemu enum no na chese school no ehon nsem ni nyina no eni beka se etwa na suo a wone ne wofa odi ne wofa echie ms school no wanto aso a wone ne wofa ebepie mu yema obomoden ekope owura bi a ne friend se Otumfuo Nelson me kire kwabena wuku ye ne wofa yi ema okosua nsane dwuma ewo no hono a na wosua se de yesi eye taraso ene yi se wo hwe ebisi dan a na ya to netie ni bi dia pete ho a na poso ewo ho abuja moma yenhwe se mo hwe edom edi Asantehene chenya asemketo a se mahu tane ni bia eno na na meka no eye abe de papa no a ya rere praye ne bia firi ho no eda ho ne wu a eno eka boma e friend se tane enna kane wo ni se we du ba bia anabon mo ko ba bia ye de so se kane a edi won manim eno bi na ne ya mamre kwa so no opunso edi nanim no yensan kwai na yenkonkoto a ye na na wiafia kenten na bakwasem no so enne ya ka kire mo se ye besua de baba to de koso na subscribe share na like na kire wadwen kire ewo eho no Otumfuo Nelson ana ye friend se kanea eho ekokusua a saniduma na ye friend se tarasu se de me kan obi si dan a ese ase no ana ebi na kura binum ti ye hu nyina na ma to de apete wo se abo bi a ahosuo na ayese ntotoye no ye ato de apete ho ene ye friend se tarasu no okokusua ya na enya asempeto a enam se osua se adwuma no sa ngezi bonika se messing work ye dansie no ho ne ma na wa bi wo mu pa ni ntino eno kura aboa no ema wonyansa ndwuma bi ema oye ya afi apem ahankon ne adusia mienu no RTP company limited ye wonyine hu okoye koye nsa ndwuma opem so senti emfansia ne nhwe kakra ye beba beto aso
Otumfuo asa enafom unimaseye achese na enika na akono enti ebuso ayeko company limited nyinahini ehonomo na RTP kokoye na adwumakuyi ono mo ekoye adwuma enye asemketo akra afe apem ankono ede wotwe nsan mu na owura Anthony Mensa ebo moden se wono abehwe na waye wono ankasa n'adwuma enti obi e wono ankasa n'adwuma wo 1983 mu a tese wo hyase a wotu din se Offin Timber Company a wono ankasa na konta ne efense JC Edu wonom na wone no eyesa adwuma no Otumfuo eguso a woba nso eguso kan bakwasem no oduru ba bi e wo se yigina na yehwe Otumfuo asane kakra ye de gina na yehwe yenhwe de yekoso wa kakra na afi yento aso enko yenim ewo ho no eti eho na wono abaye ne nsa adwuma na enya asemketo na wohwe enna ene eja ewo eye na wiafia kenten ya na eja eye opani akwasi twumasi ana ofri offenso antwa na afeye oba apani amapupu ya na dodo na afense ama disi ewo no fu offenso adese abusua no mu offenso tutu ase ehonomo na chese wonu fra na enye asempeto mamu amu remfi se nana wiafe akentan wotoso miensen yi ofrade hia busuan se de medical aka no eno no enya asempeto na adwuma obeye ne doso pa ebedu bebi wo Ghana hanma na waben pa wo mo a no mo twaka ewosi twamu no na waben pa enwisi boni beka se Ghana's most influential movie producer wo Ghana hanma na enye asempeto afei wodnani kiremu ewo America afei apema hankono ebi wotwenum 1980s limu ema eno no Fashion Institute of Technology ana eno ewo Manhattan wokoy New York ekoy ekusua ade ewo honum a na enye asemke 20 obeye okunni pa ewosim twamu a womo a wono de musika taachire ede wono mu ataachire na enye asemke to a womo kan say director no oba ebeyi bi weye film director executive film producer script writer na afi editor ene yekeke kan ho dance choreographer womo aya na wono sa MSC so ye dia saba ko kan ono so no oba beye bi afi director of photography say yentwa sinina afi ni entretenni ade no cinematography ni nyina mu ene niema pii aye na na wiafe akenten oba ya oba beye ya enye asemketo na ye kan yi na wiafe akenten abusua ban ena ofrimu abusua ofrimu no eye asona adehye abusua kra asona abusua no tetwo na anase abakwasem ekirem a asona abusua no ejidi yie se aboa ye friend se obo friend asona wo wono ena odi won manimu ene osono aboa sono ema eneye bebia won kokotena na ye friend se buabenso eno eye achen ene edwoso ewo Asanteman hanu no omudi won manim ema won mo ekotena saa miaye ahodo no se wo hwe se de enchremunity a asona busua na nkasa no ifri adanse akufom eho ena asona abusua ne fri yemogbo no oduru ba bia na nipa mu tete we kwata na afei ye fredi tribalism we ya chinni we ya santini we ya bunini we ya sei no eno ne ma asonafo wono ententete ya na ekwese hu hu akura wo hu no enso ni nyina na asona busua no nko na ye busua ewo owiase anase wo menmu a wono na akwanye
ema oba na otumi ebedi ohene nana ano bobie wono na kyese owo nana ofori panyini a wo ye asona di panyini pa asona na se asona pc nana nyaako bre na afi nana abrewa duku a wonu nyina eka asona empanyimfo a yezuzu se wono so na nama asona busua no ebaye de enwanwa ewo mu ne se asona busua no no se wohwem na wokọ akire pa na enye abusua ketwa a kyese ewo mema woka abusua won mo do so pa no a na yese eye asona busua no enti ene yie otehene ene eye asona epiesi a edwosonom ene nkura aka no no won mo ekekeka eho a enya asempeto asona busua ya yeke ya ene na wiafia kente filmu akraboa ene aboa nimbe ene afi asona wa yamfia ni ehunu basabasa sawe bi Otumfuo de ni akire ni ya na yese wokọ bebia ene na wiafia kente ye de na to ye ho ene wokọ ya amamere ene amane a wode yakunafo no kwa ena eremu Ohine akọ na wiafe akenten edua fe no de nani chimo na wapo akotena se de na me kan no asona busua no kwakwa dobi ene asona wo ayemfe ni hunu basabasa no wono no nana kuntum kununku a wodi kan eye atemabu akwa ohine a wo ba ya chese abakwasem echirima enye ono ene ohine a wodi kan ye ewo asona busua no mu sanse wono so eba bedi ade a ahemfu bebre ena na wono mo abakọ nana atapne nim kwaframwa a wo nyina wono eka ho a tese achimabu akwa busua no mu ena na wo nyina wono efri nana meka ema bia ya makwan ama asona busua no mutumi ebedi ade se wo hene ye wonana abena boa a wono no offenso obeye wo hema 1610 to 1640 afia pem ahensia ni dunum ni afia pem ahensia ni aduanan nim afia ye wonana afia duku a wono so be achimabu akwa wo hene ewo eho no mu
ono so beye ohene ewo afi apema aha nwotwe ni donso ni afi apema aha nwotwe ni aduasa miensa we no mbo nyina eye o maawo afi aso na busua nana ya asantoa enso beye ohene ewo dwoso afi apema aha nwotwe ene aduokunu nsia ne afi apem en aha nkono ene wo hanu a wo nyina ye ma aso na busua na ma kwanye e ma wono ebaye na wono ebeye ahene ai nam aso na busua no so ayemfo a wono we manhene nana bi kusi apia nana bi kusi apia aha manso manhene wono enamo se waba bechia yewura eno no ntie guso a wono mu edin tia na eba be mana kwa ba yeso eguso eri choma ntafia usibisi sa ngwa mleshi eje icho so chomo no sasa tudim no ba wono edimbo adankan yabo afara kwa pete o satu le chom petu so wuti okubajo tahima wuti mano batididi na yede mama asuna busua na de danso ewo mu ense ose asunafo a ahofe adware won wati kwete se obi anim wo so ye edwoso manhe era afane okisi wono enso ena otia no eno no ade ba ko a asunafo edeje wono ho setreme na ye kana yosrenia na utirim aye wode eno the people of Asana family are so pretty that the back side of the head is as beautiful as someone's face kutoka sensa ena yebeka no ayemfo no ena wono muguso a wono ebema yehene akwaba ewo hono no nananom asrafo ba konso ne se yene nananom asrafo a yenkonsuo ewu obi ehinem asrafo busua no busia so pa offenso manhema nana ya sewa wono ama nana ama sewa woni offenso manhema wono so na ohun se waba bekoto osisi a wochia ewo honom no asona enyeso wochia asoni a ya oforina ana ya asona wochia asoni a se di osigi so no ya oforina ana ya asona openso abetina seria won machia na omu edi amane se di amamre ene abakwasem etie eno we nana kusi obudum said the edika kana infona ena yese wonu nyina aman na manhene titio ni wo maka no wonu atwachi a wonu nene de asura abusua na edi ehinti ne yenya abotre na yede asnafo abakwasem kakra ede to ede amamo no hwe nkuro ahodo a asuna abusua womu ne womu ahemfo ne bia ochehene ofori panyini akonwa no offenso wiafia kenten stew ejoso afi diko jima stew afi ekuapemhene ofori kumas stew emprayo so hene kwaku buaben so hene afi achem adwurahene mankesim manhene fanteno no nkwantia hene kwawu tafo hene kwawu beposo hene adansia krofo mu hene manson kwanta hene
onwe hene feyase hene bonwire hene tabuo man hene kronko hene kumase akomu anase asafo hene na kumase akomfre hene kumase atwema agogo wonum nyina ani nkropi aka wonom no kohonom a asuna adehye no anase asuna busua no eno mudi ahene wo mu no eno bi ena yede atoto wode ama wonti ma kyerɛw ena koto asani na ochia na bechem manhene ena wono so wayi ne ti a wo ba no bechem manhene ena eba no wono so eba na wababa bechia ewo ehonom a enye asem ketua oba hema bechem manhema so ena wono so eto aso a wo ba na afi wono ba be ma ohene akwaba enu nzese no ahemfo na ena wono guso a wono ebe ma yewura akwaba na sanse waba abechi ntine wose enidie ni ambrase mu no wono enso ba na wono be ma no akwaba se de amamre ene amane no etie pepepe eno na mo hu se ekoso eho no ahemfo no guso ha bechi manhene ena wone ne hima wono di ka ba ena na adwoapo jamena wone bechi manhema na adwoapo jamena sewa tepa manhene enso ena otoaso no nana edu sei atwe wampem nana ebi sei atwe wampem wonom etoatoaso a wonom eba na fe ha wono na edu ho no onse wakwa ne ntoma no so bekwa yesi bibi a kire na nsa na watimi akwache opon so ena onum sara abechia wode ne manhene onum abechia wo mo ekono sa pepepe omuguso amanhema ne amanhene no eba o mababe mayewura akwaba ewo ehono seshi manhene we eye council of state tumteni one president oje ahoho jembibi ono eno no council of state ono ena wabeyi mare fise ono so eba ya obeboa ye no rama eyura ya fia kentendoti ye na ye fe oje ahoho jembibi nse odi ani die ene ebu ese fata ade ama opem so eno no omuguso a wono etia apraketo mu aprakese sa wo hwe wahina wo be ya na yese amamre kwa so no tuneche akire no bafo kentinkriti hey wo refi wontuma no nkwa hai nti wakai no yese wo refi na akofa yi nti ama wo hene akoha ne ntuma no oyi ne komu ade wotuneche yese bibi di akire opum so ansa na wako sa na amamre ne amane nti oyi bi eba titiro ahimpon no ene ade no sa na ekokoye
Abusua that's Bre Osei Bonsu and Ebe won't say, ye na hinte. Obviously, you come, my dear. Or Kwan and Toman. And son would you renew na wako. Aquacotia. And na from sir. And na from sir. Amamre dear. Asante ase na Asante ni bio. One day, any dear ni say a fata. Edema ubia ni so, and ni so, ni so, and ni so. Tap the penalty. Sebons, yana na Mampohene, or also Ella Wakoyi. I can't tell them that I say, and ne, as soon as 14 years, into Anya, she won't me say, as soon as on my crab bois, and ne abois, ye fenny say, Quaquan de be, and I say, as soon as Quaquan de be no bit me a friend, Potocasem, crawl, and I say, as now, and no a snake said in name, say friend or one, Sabe Pepe, won't to say, we are swinging near Chiawa, Nasa swinging Chiawa, a swinging Mumba Chiawa, Una was swinging Chiano, or so just so, ya Uforina, and I say, ya. We a year or what MPP Amanu Kuma, and ya blessed one also airpay, secretary, a MPP Amanu Kubusu, our born trodden din, yeah. One more manager no when so a year national youth organizer here Nana Boachi on friend and a B one also and one in the Kabuma one more a by an Asante to our one Kumewu Manhene BARIMA Safo Tunebua Kudia BARIMA Safo Tunebua Kudia won't say O yini huniema na waba form kra na fino akwa chia yura sa pepepe wo mu ni mabakwasem ene amamre ni amane a ebete kura ye fere sekunu onom ena satem anatwe no bu akudua de nti eje akyerema oka ahemfo baasa onom tigina ye ebuaye ede wonom ho ba afode ema ne asante abeya asante ti ye ka BARIMA twe no bu akudua de a ese enafom na opemsonso mfa Chinabua Kudia and I say, Sa Gruno on fa any agrokra ewo ehono. On my hene, ene nimpenny for na one saba, one more ababa betty. And Yoguswa, Yago, in an area fe, I can tell not ye, and I say, and they are what they did, and by Yadra. I'm on your full womb, and an mind for so ababa come. I saw full womb, now for zoom. Bia, Euma, one more back. Na wama betia opem so ade ba ko wasa ahye ne nso ni asona busua no eye abusua won do so yie pa ewo eche abusua bia ewo mem ha no eno so fa tutim pa ewo se wo hwe baby a yedru na atese afi ofuso ampofo dwumtani no at the National Democratic Congress and one so by ya. You will see Radio Since Ketianum, one in account. Joseph Yamin, no muna, one more Ekan one also Eba, now one more Ababa Betia, any Asante. Joseph, you Radio Since Ketias, I say, I will castle Kibia, open so, yeah, no, this, or you will be a open so, penasimi, papa. Don't say, didn't get here. On one casa nipa bino. I don't penasem. No. And I want to so a dig I won't crack. Honma any asset. I do not mosquito no. Man, your some more Ghana, man, your sim dear, quasimni, or more wonum tim bob bill, now wonum nimteno, or come home. Any asset. With the NDC among you could drop for penny actually pa. I feel yan and tis up as was a son who crack. And so no, won't so. And this man your phone won't pay for mobile and no. Am I at say and Penida da nega, 2 on myself one more, and I'm a chairman Penida da John Dramani Mahama, or more and no. Na iguso, back one naja, yadi ababa before. For example, for her, one night column. Joseph Yami and a air balloon. Joseph Yami, or also and a abba, abon mercy. A cotopra coupe. I will so etia open so. And any day in town.
afei ena edu kwa kubonsam kofi snai ene na ho fa de ode ba ha no no ehu yi na wa kire senti efense kwa kubonsam ne ba takere na ehye no abeben eni twetwe chi se mo hu ne chehye no ene wa be display ankasa wa ha ponko a wode ne ba anye ponko ketwa a wote so e de abenya nkoma de no na edu no ho a ba be chia opun so awoso onu mu ase wakoto onu opun so edu kita and then send it no sa pepe what is said in a drop so enu a e wo se wo bafo na de ani di ebuo a ese e fata e de eno na ma Asantehene no e de so ne dem fua e ma remfi se ejuso anase Offensomanhene a ene woda ho yi encourage na senko aye maako be se aduanan nso encourage na se e be se maako aduanan nso na se wo ka Offenso abakwasem a Offenso yana na wiafe akente a odi kanye na penso satemo na Otumfuo Osei Tutu odi kanye na penso yenhwe asana kakane ento aso sawansa no onya obesode asase de osi bo ni trinko no enti se wo hwe sentia ema Offenso krono no anase Offenso ene wa asase yantama eso che mayini bia wa Asanteman ha no insura Ghana ha na sase so pa no eye ache yie ebra Otumfuo Osei Tutu ne penso de odi kanye na Asante ene de nchira kon afe bono ekon satemo na wiafe akenten ebo modin di mu akotene boy pa ema entokwa no eba bedi santefo ho na enumu enenam so ema Otumfuo Osei Tutu abakwasem ni kiremu a wode to na wiafe akenten satemo wode to nenim ede no ope se oye edema ne mu a wo boaye ema Asantehene di sa ekomienu bono ane de ntira so enkunim na eno ena yana na wiafe akentense ohene wadaloma mempehwe sasase enti wakati nse fa de ope bia eno na eneye ama Offenso kuro etretra kwachira wonmo kwa ne bono tachiman nom ene ade nom ene bohia na sase so che wohene bia a wa Asanteman de abakwasem kakra eno so fa ho ema Offenso ebenya asase yantam a esopa no eno na yeti ho yede ache eyemwa wono mo boaye denchira ene bono entokwa eba so no emu Offenso amanimuso Offenso enya amanimuso na chese de ekeka kwedie mo amahuni eko dwumadie no na ewie ya ena yede eba no wasua de nsumesua de enti yemfa ntietim na yense se ne be ya enchirima no titiriwo no mbehu adesua kakra yesua yi no omuso de bi ebeto wo no mutim mese se osona ni chiawa jeso ya oforina anase ya asona adeshenso de ene asona wo anase aboa kwakwa de bi a owu a wompro ono nko ane aboa owu a ompro
na yen kwan so aso kwan so na wo mo wo no omfo ani hu ni basabasa aso ni bia hu aso wo a na kese bibi boni ebesi ewo aso na busua no midi ani abusua pani owusu aduomi aha nyansapo esane ne madwemba subscribe share na like na di wadwemse ya mamu nyina mo ene hwe
denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no sane ya fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame se BEDIAKO ne bekwen bodi atwede na se kofindro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya